nyina ka osomne ho nyina ka ho bi wa anya ne sa enyi good eja kwa me woko de na adumro na daroma acha ma bi aso so ordinance asa adum yembio ne day yasan hia ya ye ba besom na nra me ko baabi na makotena makonwa ho ehoye din na mete ho sebe ye ho ayentumi mfansie yi etode bi a wakonode pa wunyanka abedi nanso wugina kwa akoto no obi bebo din me hye hodin ti hodin na owura bi ohwamia no wayi ne phone no wahweso ohwamia na wayi ne phone no wahweso me nso eba saa me nane mani hwe oda me de mani nchem na me de monitor de wonso wo yo ene de opeso yo bia prekope ena krache no sorry bye obai no so opanyini wadama one na Krobea ena am say aden ena wubusa sey na wakoyi video no ababa wabi nsamfo a obabedi wa hama ye fire no no wakoyi sa video no osi opanyini wadama eyewa eyewo wunie meti hodi na masre osi sane wani eden ewa afidie so sane obi ba wanim na ye sisisem a wode enieden ekasa ede manipa sane ompene so emu obi eni obi bone no nana mi hu say no my shock and am say adey or say you are very calm and am say sir me ye calm on or say me sir in your private uye deeper na me he crash denim din and am say owura ma men two bi or say yes I know oh dear you are noted for sadie no say okokoto obi a oye din a say nipa kro no eya ama ne hunye hu kire say enuoma etode bi a de wota ye din no na osuro senke besie no ni nyina anya asie wie enti die hu enye ne hu bio enti wonama oye din me kan sa asem no no akoyi motivations na ye no ebi wo WhatsApp no ama me thumbs up no akotena se asem we ye no me ka kire krache no me ankasa me san betena aka mu na me san adwen ho de oye din na wonim no no onua wafem enye yize wafem enioma bebre wo wiase ya wo sa bre ya ye kasa yi usuro se besi meboa wa bobo enuoma bi wo ho no ye hintasem we die pie fa me ho ade asem beba we die pie fa me ho ade asem beba ade we die to me pa de minim de meye oho ye wo nuoma bi a enipa bi sabre ya ye tiase yi ye kasai ye suro se besi ono mo eta ye din otede ba bi din no odwen ne ho no sa nuoma ono no na wo suro se ebesisi edi hu wo kai se we betumi yesi ne hu atone so na pata bribribi bono no sa ne oman sa nipa no ono asisi ni nyina asisi enti hwe enye ne hu bi wo hwiase sa nkofo no hu woni a yesro wo na abade a chiame ye besom sanity agra na arwahusem bi asi enne kase ye bobema no eba so bi ewa afidie yi so amanfo etie ye ya eja hyehye o hwe over the weekends we na eja hyehye wom kumase ha ofori krom amanfo adane sebe oni ba bi te eja hyehye nti na yanka bi hyem ena ginya ase ha yi atonsu ginya ase ha yankonkotie ho nso a
yɛse nurse ni abaayewa kama bi ɔne ne ma nkwadaa mmiɛnsa ɛka ɔno maame ne ho ne kuna tu kwan nti ɔne ne ma ɛna ɛteɛ efie a wɔn mu tim wo no egya atom ɛma sese yɛ a yɛkasa yi akwa akɔfa nsɛm bebree ɛde aba egya hyehyeɛ ɛne mu nsɛnsɛm ɔbɔ sɛneɛ ɛneɔma ɛkɔ sese wɔ Ghana ha no in fact ehu paa sɛ woyɛ no nso to nkyɛne a ɔboa sɛ kyekyerɛ ɛhɔ nso akwanhyia bi atom ɛma ovan ɛne low bed deɛ ɛde soa machines akɛseɛ bi ɛna akwahyia mesrɛ wo accident no ehu ba me show video no sɛ woni akokoduro deɛ a menkɔ sɛ wo kɔhwɛ wo de obetumi ahwɛ nso deɛ a sɛkye wɔ Facebook ana YouTube so Otek 102.9 FM na sa accident no kɔhwɛ enipa a wo video na ɔyɛ commentary ɛfa aseɛ moma yɛntie sɛneɛ na ɛkɔ hwɛ video no na muntie de asia na pawe amakɔde the phone mo bawo ɔboa tetewerɛ ɛna wiasi yɛka Ghana kwan one way na car ne car bonza ho na ɔne low bed yɛmu de first cavita ne bi no ɛna hwɛ de asi ɔboa tetewerɛ adanse ɔboa tetewerɛ hwɛ nipa 6 ɔmo nyinaa wu anɔpa we ahomakye ya nipa 6 ɔmo nyinaa wu amakɔde the phone hwɛ amefa car baabi car na tete na egya atete afiri so no baabi egu me de bɛbrɛ mu sisi yɛ hwɛ car mu ano akase yɛ de kuma ɛna dwudwa car no car mu awo ɛde car na yɛ ahomakye ya nipa wu ya ka tete ase ya ode number plate na wo kan wasam enti atiefo video no ne da so no se wutie wo krache no na sem ni mu a o kire se nipa nsia na awu but professor Kokoto ene MTT dipanyini a ono wo oboase akasa amana kire se confirm death nipa awuo mprempre no eye mienu o hwe car no a eye ovan ɛna 4 seat ni bia ovan 4 seat ni bia ɛna ohwɛ nioma egum no a ɔmakɔde defunu ampa ɛnioma egu ovan ni mu no a ɛyɛ fundedafo car ɛna ahomakye o wɔkyerɛ sɛ kyekyerɛ ɛno ɔboase kumase kwan yi so o ɛna ɛni lo bɛ wohwɛ de car na yɛ paa sɛ yɛ ya car na tete ovan ne nso abrɛ na car na tete nipa omkɔde da no nso ɛne nioma bibi bɛwɔ baabi o ɛna nioma a wɔn de bɔ wɔn de koni na de ade no ɛno nso ɛna egoi atrenchim oba de achi am just a minute akwanhyia ejahyehyɛ very serious akra ebema abusuya asabre wɔn de hye afiri mu nyinaa yakɔ na ya ma wɔn afiri mu no so damrefa due free say ewuo bi ya de na so ewuo bi wɔ hɔ a ya na esene ewuo nyinaa sɛ ɔba wɔne ne ma ɛhyɛ dɛm na abehu sɛ wisie egya kai na akra sese no eniema bi ɛwɔ hɔ a awɔ sɛ yɛhwɛ na yɛkyɛkekyɛke ba na saa ɛpono na aba ne kyana dɔso no esi egya kan ya na alɔko ubia emie ne sai ne ntino ebredu sɛ ɛwɔ sɛ yɛhwɛ sɛ ɛdeɛn na yɛbɛyɛ a sɛ bibi sɛ esi a yɛbɛnya kwan apie ɛnɛ saa boga proof a yɛyɛ ba na ɔmɛsrɛ sɛ obi a wɔyɛ bibia no ɔmfa ɛkwan antum sɛ window sɛ yɛ ɛdeɛ yɛ o ɔho wobɛtumi atwa na de krɔkrɔ ana sɛ ɛyi atom enti eduru yi a na yɛ mpoma agi mpoma emergency exit enti aba ne saa wobɛtumi abie na ne nkwara sɛ ɔmato ɔma ne na mu bukura yɛ kyɛn sɛ ɛbɛdu sei efiri sɛ saa bɛ no fa mpoma mu enye yie
ɛna gate akɔ bi ensu so a enye yi na afi wakɔ kan sinsɛm mu afi ade a wode bɔ ho ban no na atwa ne ho aba abekun enti mesrɛ yɛnhwɛ ade a ɛkwan a yɛbɛfa so a bibi sɛ esi a because ewi ase wodwen papa na wadwen bɔne ya na obi wɔ hɔ na wo ka sɛ usu sɛ bibi sɛ esi a ɔsɛ yɛ enwe bɔne aha wonwe bɔne ebetuma esi enti fa ne sɛ esi a mɛyɛ dɛn enti sɛ wanwe ne saa na sɛ ɔsɛ bire bia wo de akrɔmfo nti wobetuatua ɛnɛ saa ɛpono yi a yɛkan kura no China doors no akrɔmfo nti ɔmutumi bu ani ɔmutumi bu ɔmanya kwan a ɛfa so bu enti wodi ɔmo ho ahi kɔyɛ wei a ɛbɛwi ase no na wo ho kɔ akɔkyerɛw enti yɛ a yɛnhwɛ na yɛmpɛ ɛkwan a yɛbɛfa so a bibi sɛ ba akora yɛbɛtumi afa yɛbɛsɛ Nyankopɔn sɛ ɔmfa wɔn kra ensie yi akora okay eja kwa me just a minute accident ahodo ma yenchia abusuafo na yemo yako na da bia ma sema meka ne se enema me yensa na Nyankopɔn ne sie yewu eda obewu wunim die obeku wo wunim a accident video ne to so yima die obeku wo wunim ba bia obewu adanso wunim na yenka na kro se nka omomoti omkoda funi na omni se ne beba nka ombeko dabi ena na obade ka se mi na we abokusi ho obona mena oje ba bia friend to hwi ena kromfo nti uja opono ope na ye de ko nti yesu ya ye hu se ye boy ho ban na ho bambo bebrebe no ahwe ya na san de we aba we na bi ba sesi a woni ba bia wudwana fa ye be sere se ye sie dan na ye nye ba bi kuma bi a se bia bibi kese bi ba ye betumi afa ho pi ye ma busuafo no hyeden pa na oba eya oba tan pa wukuna tukun agya wo na wo ne wo ma na me hwe ya o metiem tia o metiem pa hwan na ebeji wo nkula e kan ma me ho agya hwe o msi abusuafo no kafra na mo hyeden madam wase ene quick one ya monso mode abubobom na obuase ekwan ya asemwaranko ekwan ya asemwaranko se ohwe akwanhia yi a krachi yetwa na esi chichire ya se sei udifri anwankwanta ekọ obuase no ekwan no edaso enti se wo kasa speed ne de obekọ a obekọ ekwan no daso adia ba ko a mesre ne se speed ne de kono de obekọ fadwene to ho wahu di akọ akosie ye kwa akode da funu na ya bawo afedi ye nso yakọ akọda ne funu se wahu ene de awutie yi ubetumi akọ akọyete se wo no nso se ye kokode da obi awon nso de kofi ada obebo na adwuma memene da kwasi ada obode ko obeka ho dwoada ene obi firi ho ono nso oba na busua ho na hwe de aba bisie enti ye besre se sa kwan no eye kwan a enam wonam so a emiagro kire se wanhwe ya agro na wo pese wodie no sa agro na abediu se wudi free kumase ha ekwa akodura anwankwanta ena enye na emom from anwankwanta ekwa akosi buase ne de edam adroba fo mo nam so a munya hweye ena wie ye ba besom adofo ne adehye me wo awuraba bi ewo manim ha na adekode pa potinti a ede awurai aba yanim ha ewu fidua mu no ode beto yanim ama yehuno awura akwaba ya awura papa ohote say Nyankopon adaroma me hoye ba cho nso e Nyankopon adom me nso me ho ode da irade ase udi de say me pa cho ye frɛ me afia kwa atema me firi wanchi nwase afia kwa atema me pa cho ufiri wanchi nwase eye nwase nwo ne ye de ana wunim unsa bia asante mamu yetumi ka se twea no eye dua ne enwo no eye dua
monso mo nwo no ye dua nyasa me ka atwa da bi enwo dua bi ye frɛ no enwo ye we kora ye we ho na eye kokko enti saa dua na se enwo na se ewo wanchi ho na ofri good na se wote wanchi ufri wanchi na ba ha na wote kumase ya pacho mi wo kumase ha se ya wote he se mi wo pokukrum tano so pokukrum okay edi asem ena fia edo waba yanim ha ena wie yo abusuafo wasefo eye aboy maame ena me wo take FM a me kasei me sramu munyina munya aso na muntie me be emfie mienu na miensani na meba aboy obane de aboy me bacho ode ya atano na ne guy name de aboy okay nti saa ne yefre no okay munyina munim na frempon a na oye chiame e okwaku firi so a wo wu ye no ne ba aboy ne maame na ekasai kan wasem no be emfie miensane kakrani mi wo kumase ha na me ba no frɛ me sama me ko bonyaja mafuom nti me ba no na ese me yam anya me yie papa nti me wura enkwanchan se me koye me ho yie na me wo ho no me ti huhuhuhu bi nti wo wie ya obesena kɔ no wo beto nwa simpanimfo miensa wo kwan no ho Kofi Kalam wo ka ho ena on de wo twam ena obaye enam se Kofi Kalam ahunu se me ba no ahunu no nti no makofa sika kokɔ a mo che wono de wonim baabi asika ni fire watwam okɔ ne baabi enam se Kofi Kalam wo ahunu se me ba no ahunu mo nti no watata me bayi saa kakra na prosifo ache no tobo maame tie be wo address Kofi Kalam tie o kyerɛkyerɛ wasebmo memfa wono ehun tie me emfa ye free bibi sentiment asa asem na wo ka no with the feelings you attach too much o yen za wa wo bese wasem ne ka sesi ya asem mu na wo kyerɛ oba no se okɔ obonyaja afuom baabi a okopa ye ne hu ye no ote hu opie ye no na ye nwase mpanyimfo miensa ene omu gina ho ene omu che omu sika ene ye dai omu che omu sika na ye twam ekoye efri eno achi no papa ya tata me bayi saa kakra na prosifo ache no ade sese wanya sika wo sika enti wose wanchia prosifo de wato wo mu nyina enti obohwe ni abefa mbai akwala yi wonu wo mu nyina na som ewo ebuom ho bosomfo no kurom ho akwala yi ntimi nkɔ se wokɔ na ohu be me yanim papa obedi dinatam saa na wapam no na akwala yi abafie ebi wo hɔ a o ma prosifo obekye no efie hɔ se akwala ne ye koromfo ne ya bekye no ne ye de no kɔ emre bi wo mu di afahye no mu ene wo frɛ prosifo ma ye bekye me ba no kɔton mu be nanan wo mu ya afahye ne wie ansana wo mu ebie me ba no akwala ni papa wuye asase ne papa asase ena ne wone ni nua kuma baako ni nua no aye afuo no wo so o se asase no nyame nkwa me dia nti wachem e de farmer me ba no akwala yi kwa afuo m ho be me bo pa ye ko bu me bayi wa afuo m ho bia nyasem ketwa ena aja oba afie obeduru fie apɛ na aproisifo asen abefa no de na kotum aden nti wonni abadaye kakra kora ena aja sese ye afuo no be ma no wagye afuo no afiri me ba ne nsam
a enye wo ne doye enye na sase enso afuo no tumi o ye timu wa o timfo timu o wuro wo kawa efa wa beti waje afuo no akwala ne ka kire me am se o de enye hwe waje a manemfa okotutu mo odoba eba ne fie anim so ye garden kakra eje edanya obenya bibia obedi ede net aje garden ho modo ba wo menkan wo on de obehunu bia mokoni ntosi ne bibia wo eda me wo ho ana ofre me se na fuo no modo ba no ya betwa modo ba ni nyina to agu ewurade nyame ento wo ka kira na me so on de enye hwe wo betwa agu on de o mani ntwam ena eja akwala yi ho ana ma sending iska kakra na odi ato bibia di na ote ho baby oti ni papa fie nso na ote we na bronya yi mu me ye ayi store dan kakra bi ama no na enchansen no ye boy no anso nti memenda no me frɛ no aka chense on pe carpenter ni no na me sending iska no on ton chance ni bi na yemfa enkata baby ya aka no eno waka kira me se nana anoche kwabra anoche si omenu anam omo aya afahye na wie memenda 14th December omenu ne nam ema na hoho obi nam se yaw na wo kwaitam ben na wo beba ye beye edan no ho adwuma o se ma wo de se me ba mefrew nam se mate ebodu baako me frɛ me bai ne fun adum ebodonko me frɛ me bai ne fun adum nonsia me frɛ me bai ne fun adum na yaw adan bra me frɛ me bai ya anadwo 12 1 2 danu mani sei mana na adan apa afedie na makoma enti efri saabre no makoma me honam ya me basabasa me sia na me hwe ase me sia me da ho na awotwe mienu ni akire mi hospital no kra me ntimi nante na makọ na masua sa wo frɛ wo ba dan nkodi me frɛ no a me nya no no je se me hunu bi saada enti me call hospital bye be 3 days am se meko na me amakọ akọhwe ampa me ko ya ne pono ya tum krado da animu ewo wanchi nwa ase ho enti papa yi friend say onko no ane na mo ma na hohoi efiri ho na me ba mi te ne nka ampa said ya me ba ne ka kire me ne pepepe me ko te no kuro no mu menso menko ana me ko me yale enti me ye say nka be ma no me ko ne ho na makwa akobisa no meti abonten sa na omo ye afahye bi wo ho enti anadwo nonso ne fa afi na wo mapon na me hwe ba bi a papa yi chiami wono ewo na me nko a me ko ho no a papa nyame animu ni na ehu bi abehye me enti de na me kan ne se ye nokore ta papa yi asoma me be na se wa amade a ene meche no ti na me bra pani wo kurom ho na me friend na me se maba na Yaw Asante 10th na oba me baaye me bra si somo na de be wo dia atem didie sesai atem didie sama akoka se me ba no nti me ba na sem nti na maba kurom ho papa ye de ato me ba no so se waj obi sika 75 million ana ede adwane ye ka atoma dwenim na se me nso so sebe kafra magimi me nwene nkwa akira me ba ya dwo obi sika na mfie du na o ma ya na kire se ekuma ne yekum me ba no se da bi me ntena ase
Enti eda no me da kurom ho. Me wura da mani se ankata na ade chin ye. Ade chin anopa. Me dwale awie. Mse meko. Bla. Na so be kwa hen. Me be kumase. Ah, me koda wanchi. Tobo. Oba ne hunti ofre na enko. Ena wako nwase ho. Okọ ye no wako frɛ obra bedidi watem. Say yes oba na ji obi 75 million ena odi adwane. Na nipa ben no agye ne 75 million no unim. Oba ne frɛ o ka kyerɛ wo sɛ nana no chibi ka kyerɛ ne sɛ omra me no ane nam emfama no. Na saa nana no kye no no ni ho ana. Wo ho. Na de no akọ nana no kye ne ho. Me pa cha die nti a ma nkọ ho ne sɛ me bla no ka kyerɛ me sɛ me se me kye wo modi a me nso me hwɛ me ho yie. Adabi menti ase. Bla. Eye ukrom na wakọ. Ena ukrom nso de wabusuafo nyina wo ho. Se obia no amabusuafo nyina. Eye obra wo ho. Ena se wo bra no asori atia wo. Sebe ho ye ukrom nko ade unim nipa baako bi ana nipa mienu bi. Enti adenti no wa ma nipa anka wo ho. Anko saa nana no kyekro na oba ne ka kyerɛ wo sɛ ɔso ɔmɛno anam ma no na wo nso kɔ okro ni mokɔte saa bie no wankɔ hɔ ankɔ busa ne sɛ oba ne frɛ wo sɛ oba bɛyɛ adeɛ sei na de ama wo efiri hɔ frɛ oba na wonte ne nka bio na aba ne wei bra de akɔyɛ ne sɛ sɛ wo hɔ na wontae saa bɛɛmɛ na chi a ɔtan wo ada so obɛgye wafuo wo wafuo m kora bɛba abɛbo de bɛba abɛbo enti obia suro de obɛka no asam wa saa bɛɛma no bɛka no ɛno a na ɔmudi so na no kye no ɔyɛ de yi wɔyɛ chiame ɛwɔ bosom no so ɔyɛ konfo chiame ane ɛwɔ bosom bɛn so kwaku firi so me pa cho ane konfo chiame no na de ɔbɛka obi asuro baako no sana hene no okay enti ene enye nana no kye no ene enye tobo meba enye karam no ne frɛ wo ba ne soma no eye nana no kye no ena wo ba ne frɛ wo bɔ wa mane sɛ ɔso ɔbɛma na bɛnoa ne nam ɛmɔde ama na hɔhɔ enti die ne si kwan sɛ wo bɛkɔ nana no kye kro n'anim no wakobusa ne sɛ nana adeɛ sei na mba ne frɛ me ka kyerɛ me efiri hɔ no me frɛ mba na mente ne nka bio me ba ne wei ade no wanya saa papa na misuro usuro kwan me bra kan no bla mi ankasa kora no se saa asɛm o ya ɛda hɔ no mi ankasa kora ye nyame a ye nyaa me kyerɛ sɛ me ko ama me ba no enti sɛ me ba ni hɔ na me nso mi ni hɔ de a sɛ case die enti na ama misuro obia ni hɔ a odi machi ama makɔ akɔbisa no me nso me kɔyi sɛ me kɔ na mama a hwan na ɛbɛpɛ me obia ni hɔ a ɔbɛpɛ me na kumase a wote hwan te onko ana wo ha me pa cho me ne mabrewa bi na wo ha okay enti wo de ye wantumi ankɔ nana no kye anim ɛna ye ɛdɛ ɛna me bae ti me kɔye case ɛwɔ wanchi agya ɛnam sɛ nana so watɔ apolisifoɔ and the men fan kasem Mr. men fan kasem enim meko kan asam kura no ayese meka no sɛ de na sister no si ye no a won nipa kura kwɔkye ne won nipa kura kwɔkye ne enti asam a meka no kura no ama mentumi anka ankyerɛkyerɛ mu yie na agya me de ɔtworo bi to ho ɛna megye police report na me de bae nti me koye announcement ewo wanchi ho ena o ma me ye no me ba no photo eyi ena police ni no gi mienu so wo de betal ho nti se ma ye announcement e bia na obi ye ho no o mfa ne number kora ma me no obi a atwira ma no asem a masem kuta fa o number ma me a fa number na ma me se bia me de beko me se me call antena no ho nti no amfa number no ama me
na se akwala no me hunu ana mete ne nka memra memfa ne mra police station ho na msemate enti na no ya me ba madam fo ba ko me ne no ne kwa asole na on de tembia mo ho no otie na ose lizi bo wasem fako otekifo no na omomo tieja media ba ona mudi ahia bo asewo ye ko bi aroche meji mi bo aroche baby aboy wo bi afema de abra mi o aroche una so onko no awo na mo fama wa hoho me ba no ko ye wa mabiem ko bra no tie meji mi bo mon shisha ya mo shisha na nti mo pese bu kokun me ba no mo fa me ba mra mi o mo fa me ba mra me na musika no won kan ho ma ni bi ana na mo tete me ba ne sa adan mo temi chini tum ama mako sam nyina de gum ba ya ni nti dia ba mbo ne pa na kola ya ye Asem Beba Dabi Orana jimi bo Ode kalam baby kura mo de me bada kwa kwhye no mo fa ma ade emra me Asem Beba Dabi eje me ba na afie o so ye kromfo wo momienu ho ana ye kromfo afia papa nyabotre ode nyabotre anya aba ne de aba tie me wanya aba ne de waba nyabotre enti eba ni seyie no wo bra panyin na onu wo krum hore de bra onka ho hwe oni akola ne yaka me nso se oni me yaka wo se efini na ko ma me mfre no nye ni nua na me semate wo so wote wana ho kire wa wuti me frɛ me kakra bi a menya ma obi ya no me pema na se ne me be ya semunti wo oba ke wo mo die nti na brebia no omode to ba so se wo ye kromfo die ntia na ni bo na ni mu a wo hunu pe ne ho ye ne hi so o ma prosifo be fa akwala no ye be fa no die o kan se wo ye kromfo wa ko wi ade onko wi ahwe wo ye kromfo mo fa no nko matete me be isade na ukọ ye na obre ka kire o se yese waje obi 75 million e de adwane no okọ kire o se bi nipa asumasi ana obente debi ukọ krom hode na akote sa se me bana aju obi sika ene wadwane hwan sika ye hu nipa kro nso ya nkyira se nipa esimesi ana nipa esimesi sika ana oba na kwa akọje na oba no sa anoche no one ne ntem te sei papa se wo mu nyina ewo me fan se mu nyina mo ha mo ye adwuma wonu wo mu nyina ne wo ebuo mu ho enti so wo kọ hokora na kalam na apam no me ba no kọ ho anu apam no wa apam no ma presifo beche no enti no kọ okoye dey me kura me ka chen se onyai eho no kọ bosum fie ho na ne papa ye de wo ho na ne papa ye chia me wo bosum fie ho enti na oba ne nso peso ye bosum che konfo chia me ana wo mumba ni nyina ekọ ho se wo kọ buom ho a wo mani nyina ekọ ho bla yi sa enetie ai chia me fo no omodoso ene empanimfo no okay enti nana no chi ono one oba no ntem te sei kire se obi betumi afro se benoa me na ma me de te se de wo kan no kresa dia enka woni no eni ayibia na sese no wo mu nyina godfo no wo mu ayi ani ahye anoche no me pese me hunu se anoche ye wono de wone akwala no eni ntawantawa bia ya wada eda wo mu ya afahye ya wada
anwumre me frɛ me ba no ɛfa nkyɛnse no ho me ne kasae na ɔka kyerɛ me sɛ anso saa ya wada no ɔse anɔkye no ɛba hɔ ebebisa ne sɛ na adan na wo nuanom nyinaa wɔ mo ba ebuom hɔ na wo nko ade wo ma hɔ ɛna ɔse nana esimasi nana kala mu nti ɛna me ma hɔ wo hu manim a na odidi matem otimma polisifoɔ koraa bɛkye me ɛno nti ɛna me ma hɔ fine sɛ na ɔbɛtoto nano ade akye fiada me frɛ me ba no kasa no wɔka no me se yaw adan wanom nsa na wɔsena nanɔkye ena ɛkɔtɔ nsa ma me na maka kyerɛ sɛ ɛmfa nsa ɛnka wa no wode nsa ka wa no a me mfrɛ wo bie me nkasa me ba no ɛna wɔpa me kyɛw nti ade akye me menda ɛna case esi kronimu no ɔkra obi me pa chɔan sɛ ɔkɔ akɔnoa nana no kye na mama pa chɔan ɔwɔ kurom hɔ kurom hɔ ne fie wɔte ɛsoro edwa na chi soro hɔ baabi wɔna ne papa fie no wɔ enti ne nam fofo a wɔn wɔ hɔ de ɔbobɔ wɔn nyinaa amane sɛ nana no kye se me nkɔ noa nam ɛma na hɔhoɔ enti obia wo na wɔbɛka kyerɛ wa sɛ fa wo phone no ma wo phone no mɛwo na me wie a mɛfrɛ wa ma wabɛgye baako bi awe ne nam fofo ɛwɔ hɔ ɔwɔ mfie sɛ ɔba ne wɔ mfie sɛ ana pa cho mfie aduadai sɛ ne ɔnya akwadaa o ɔnya akwadaa o ye 40 years deɛ na 40 years na wa na ya a wo san hwɛ no papa sɛ ne cashew no yaje ne cashew no enti na me da bi me kura no na maka kyɛ sɛ nka me wie a nka mɛma na ba betena ho na ɔsɔle a sunwa mazi wɔbɛtena ata no so kora ɛne man so nko ɔmɛ ye ne filling station bi ma no gas a wɔmo ye bonsuo mu nso so ɛwɔ hɔ nti wɔbɛtena hɔ kora ɛkyɛye afɛ diamete ya ne sɛ wɔso wɔkɔ nwase akɔdi bronya aba nam sɛ dia na wokɔpɛ no nwase hɔ wote ha wo yɛ wadwuma wo metena na wo nyɛ wadwuma nti nam sɛ wɔkɔ a nipa koro a wɔne de yɛ adwuma wankra no nti no wɔkɔɔ ne wɔhunu sɛ ɔbɛsan aba ɛna wɔde kɔkaa hɔ ɔhye wo ba no ɔhye ba kyɛw da bi ɛnsa deɛ wɔnom momfa akwalaa ne photo ne nto so na menhwɛ 40 year old we yɛ wanyini ya na sɛ no osua we nye de wanyini ya picture no ne dam ho picture sin me kwa na obi akɔbu pono nani ne picture sin nyina ya sesa enti we no dada kora picture dada kora me nya bi yaw baba ya wo bo mani nsa wo wɔ ma sɛ ɔma yɛ sɛ afia na ɔma ka no ɔma wɛyi ɔmo nyina obi a wɔ ne baabi na asɛm wɔ esi deɛ na ɔmo nso ka fa ho yɛ nyina yi so a yɛ pɛ no okay oba screen ne so a tobo oba screen ne so a sese yɛ yɛ amene wɔ kasa yi krache no a ne maame ka ne ho asɛm no ne mfonyini ne da so wɔ se ne da mu hɔ yabu ne mfonyini nyinaa afiri hɔ yayiyi ne da mu hɔ nneɔma na ne ntaadeɛ deɛ wɔ hɔ me ko ne bag no kura no bag ya ne niema go ya yiyi niema no nyina na bag ne ya bie mu ɛda empa no so na ne wonya hyeon so sɛ ebia wɔno a na adwane afiri kuro ni ba choda bi edi sei aha ayi bosumi mienu ni mai bi yɛ dɛ
man bi onim fom ti obisa me say ehu obi a ya wo tu kwan a won fa hwe nam say there be even nipa no 2 days kura na wo kodi a edanya obefa ade mienu bi akita akọ we so de na taade a na ehye no a eno se eno kire se nipa no anya ade a watu kwan na ne namfo nom no a okrakra wo mo se moma mo phone memo da mi wi ama frɛ mo ammo abagi bi awe no saa namfo no se omo hu se obai no osa akoi ana okra omo koi ne no ano okoi no ano no na ba akokora de to wo atwan ne se ne phone adum entinka obebie ne pona na ko de phone na ma no na wa charge ama no eno ano no okay enti asabdo no mema ma bedwafo ensemisa kwanya na awiei de onom nso wo pese obusa maami onom wabusa baro ba ye social media Facebook ne so a woni a join ne kwamenadu mahu na someone what's the media someone meet. Why is it that the boy called his friend to come and enjoy someone meet? Adenti no binam na okwa akoku no okrakra ne namfo nom se obefro mamo mo nso aba wibi. Danya obenya biawe nti di ono obewe no obema ne namfofo ni bi ama omare. Okay. Nana, please ask the woman mama say ne ba no na oye adwuma enti wo ba no ne nam ase no edi adwuma na no oye didie na oye didie me pa chaw bo so me wono wo be ye adwuma no ko oye no ni sika da no enti akire na ya wo frese oni sika wo ho na ni cashew no so afi na acha ase a enti no oye den ne didie ya ne se wo wunya bi nko ya ne nuanom so ya na omoboa no. Okay, Victor Yaboa osina na Krobea na wie me nsumi wo Spain na me hwew na asem na reho Jafa uma ena ose manso na me nsumi wo na Krobea yetie wo ha oduro Amos ena ose akra Krobea na wie yenso ye kan wo ho na me ye sure say maame no osuro die because me dia me mentiase pa ne say wakokrum eye obanti na okokro ni mu ope oba na ontene nka oba ne frɛw ka asasem we kyerɛw nipa a wɔka kyerɛ ne sɛ ɔno na ɔkɔyɛ aduane de ama no ɔkɔyɛ ne nam ho adwumade nipa ne wɔ krom hɔ onso wakɔ akɔduru kro ni mu wantumi ankɔ hɔ ankɔ bisa na je sɛ ne awutu kwan ne kra yɛ dɛ bia ni machi me koi sama ma na kyese me ba no nso so aka na ye mienu nyina na kyese yase ahye oba no onka nkyerɛ o sɛ onya akwantu obetu da me pa cho de bi oniska odi tu kwan oba de na apɛ sɛ obisa no o de mensu jaisu na ansa why jaisu no Oba wasu bi ye why ma ye ni nkomo na no na beboa wo oba no ankasa ni su ne ban etise kan ho asem kakra kyerɛ me wote sɛ kan ho asem kakra wa de won de obai de sɛ no wote ewukrum ho me ba no ahofo nyina eti onti kan de ewo mu wote sɛ ni su ban te sɛ person no ope nam kasa gu ade no no ope nam fosem enti me ka kyerɛ ne sɛ wonhwɛ yie ne nam fosem enti me kan no ɔte ase maame boy ba ko pe ade age na fuo no enti no onko afuo enti na damfo ba ko na ya so wɔkɔ ntosim ne ayim a na wabɛfrɛ no na ɔne no kɔ enti
ɔne no kɔ no kɔyɛ adwuma ma no na boy no amaniska so yaw dodo ska de ese mitua ma no bia me se kan ho sania otie ya na amanfo de to ne so sɛ wɔyɛ krɔmfo wotaate bibi saa ipa cho ane amanfo de to ne so sɛ wɔyɛ krɔmfo we ɔche no saa na ɔka ɔche no ɔno nko a ne che no ai da bia apa ɛwɔ hɔ a me pese me hu sɛ ɔno nko a na che no kuro ni mu obi mfa sɛ me nko a na mche papa yi papa we me che ne da dabi obi a nche ne da ɛyɛ mensu bi o ɛyɛ wawia obi ade apart from papa we wawia obi ade da me ye dan no na ne sister baako ne nua be ma ne papa ba ɛna ɔkɔfa ne nua bi so ɔde bɛbɔ nam se me na me yɛ ade na ma me nka nto se kotodua na akɔfa obi dua enti boy no enua na ɔkɔkɔfa ayɛ dise obi apɔnkye ayira obi akokɔ ayira obi sika ayira ɛno die na ke ye den ene yɛ obi wakɔgye obi 70 million ɛna wadwane pa kroso hwan ne kan saa asɛm no kyerɛ hwan ne kama a wote ye sei krom ho saa na wo ma twa akokɔ abodua ato so sɛ saa na obi yanka yɛnka sɛ wagye obi sika ɛnde enka enti ha twɛn mesrɛw hwan ne kama a wo wote sɛ yɛ sɛ oba no akɔgye obi sika ɛnya akokɔ twa ɛna ɛnyɛ chiame no ɔne kalam no na sa wo ko ye no ne o ma anko ankosia o enti hwan ne ka kyerɛ wo sɛ me bra na me wo kuma se ha na me enam so ɔne me ba ne ya akanti no me ɔne me nyɛ fan enti me frɛ me sister ketwa ba ko nam se Esther asɛm a Martin na me bisa wo nua ba ma ɔne wo ho enso me frɛ no na me bisa na asɛm a ɔse me frɛ no akwase asɛm ko na me bisa no enti wo de bisa no enti me nua ne bisa no saa asɛm no sɛ wagye wo bisika ya ta no de nya de krom ha pa de obetimi asi ha bie mu da ɛna ɔka kyerɛ me nua no na me nua no sɛ sister wankasa wo de wankasa bisa no na me se bra me pa akyɛ wo me frɛ wa wo se nkwasi asɛm na me ka kyerɛ wo we de me srɛw ɛnya nkwasi asɛm ɛna me ka kyerɛ asɛm na me bisa me pa akyɛ wo na me bisa no ɛna ɔno nso de to so sɛ me ba na gye obi sika na ye frɛ wo mo ne maame efam me bla no ne kɔye ɛna akwala ne papa nso fam ne se wa bi wo hɔ ɔno ɛne kɔye wo mo nyina akohia mpanimfo no ɛna mpanimfo ne de to wo mo anim saa sɛ me ba na gye obi sika hwan na wagye ne sika nso a enhu ni pakora wagye ne sika afi wo ka bibi sɛ sumanfie hɔ ya na oba no so ekɔ bi saa edenti na okɔ bi a wo se pa ohun papa bi a na ne yemu ahye no fonkasa yemu kan saa me pa cho kalam no dentira enam sɛ okɔ pie firi wo mo sika no so no yeso obete wo mo to enti sɛ ohun me ba no a na odidi na tem ofiro fa ujimi kwase no ka ofiro ebuom ɛho no kora wotimi fra prosifo am ye bɛkye no so wayɛ dɛn wonyɛ hwe na me kwa akoye me ho yie me pie ɛne mahu sɛ na na sɛ kyerɛ nkwanta bi sa a ɔtɔ so me ensa ɛne jata ba gina ho kyɛ wo musika me fa ho bɛn ɛnyɛ mba bi na mekɔ minim ba bi a monya afiri na mo kyɛ da bi ɛnde me nkasa bisrɛ ɛnde me allow so obekasa minim ba bi a monya free anana oba no nim ba bi a monya free me pa cho wonim enti me nkasa obi akɔwia mo kyama de na me ma ba be pie so minim ba bi a monya free na me kɔ me ba bi a we na sam ne say oba de saa asem we a twɛn saa asem we a wo kan no tifiri hwan ya no se wa kopie se wo mo che gold no tifiri hwan ya no me ba no ane frɛ me ka kyerɛ no ɔna frɛ wo ka kyerɛ wo se wa kopie ayi so a wo mo che sika no frɛfuo mo ba oba no wa ware da wo ba wa twɛn pana awo kasagu adiem twɛn pana awo
watwe mpena wo wo ma ye say wadaro ma mani nsa ho bacho me ma ye nan we watoso say ona ye pani this is here so watu kwan say biribia ye no say na wadwen ye wo papa me de enim say bibi na ye me ba no bibi na ye no enya kwantuo na watu okay ni ska otu kwan ska de enya ska nkwan na di tu kwan Libya kra obi tumi ko abra otimi ko abra sika de enya eja kwa me mame me pacho uba no woye tutuafo kakra opentokwa person na ni so hye kakra na ni so hye kakra nti won ko ma enfa no ko police station da me pacho da bi asem ni sie last year wonu obi ko efie na che say wohwe a opira boy no ena omo se wama moja agufo mu nti no o metwa edwan nti ekotwa edwan ne nkokọ wonya sure nso se oba na ko hinta obese nana no ho kire no nti a o gini ho kosie se papa moti kasa gu adie mi me pa cho da bi nti asem ni sie na adi bo so me se na se bo so me mienu ni ena wo hu ba me da be na bo so me mienu me pa cho ane o call follow up o call ba de dem ho no de na ade wani hui me ba ni da che ne niema no ya tutu eniema ayi ya no de paper nkan se kra etale edan no mfoni bi sa onya de ye photo ano de atetare da ho me ko ne ya wawa ni nyina gudam ho ne draw ya twetwe ne abon ni picture ba akokura ena bag ya ne niema no nso gumu no bag ne ya biem se ena eda ho ibia mponi na watwere edin ni number bi eda dem ho me pa cho na me pe picture no ti me fa paper bi ewo efom ho na no che number ene ni din na kire se eda no a okọ no 14th no a ofre no so onko no anam no ene otwere sa ade ne de to ho okay meba let's unravel a certain conspiracy okay me mama wutie enti na am say wasem we tobo emfa emotions in kasa yan wo ba yanim ha ho wo kasa no ye redi adwen redi trade wo susu me nana we de wani de misa asra de udin ye example ena nana sa kire nkwanta bisa afre me say nana Krobea yi me de aponche na mepe manya aponche bi o enti ene e brei na bekuno ni emfa bi nsom ahoho a efri sechire kromu aba me ho na me kono die na be kame amama fa pen ene paper abo date a nana de afre me matwere nana din atwere nana telephone number e de aka ho e de ato me dem eno ye 1 2 die na be kame sasa abre kro na emu no mesa bobo amanfo amane me nanfofo nana sa me nkoye enam bi hu adwuma nana sa me nkoye enam bi hu adwuma nana sa me nkoye enam bi enti wonya hye ose oba no ebia wabona dwimu po mefiri kromu ha na mom me de asem be hye obi enti na sa de ne koso no me ba no da bia me frene ni di nkomo me freno de bialada okay aja kwa me ba cho oba no okoto se mpanifo no che ombibi no wonya cho se oba kromo no de be di nkoma ma ne na fon bi ate because ti enam mpo na okokuma ma ode akoso ahoho a obobo na mfo amani na okoto se obi e che ni sika onkoto se o ma kasa asem ni bi da ba cho de bi no kasa gu adi ba cho de bi wan ti se ode be di nkoma a che na mfo se yente be bi se sa ne se enam mpo na okoye aho adwuma obo na mfo amani na sika okoto se ni peche ene de wa mo bi amani me wo ka kire ne se onhwe yi onka na nontom sa me bawo ene nti
o se okọ fie ho no obi dinani hu se ampa se okọ wura o chia me ni fie se okoye nam no adwuma na za nam no enye fie kura na omo no ano ye no ani fie omo wo bia kro no na me bi se yo bia ho no obi dinani hu se ampa se oba yaw no oye ho adwuma die omo hu ne ye ne se wakoto ensuo sachet baako wakwaji obi da asen wakwaji obi sika amoa wakodi edwa ntosi moko jenne ni nyina ode ko baabi a ye enam no wo mu ani fi me da se jenne ye hui mako ye hui aponchi ye hu no wodam odwan ye hu odam ye hu ni pete nantwie ena papa no wo ku no na watwitwa ne kakran ahoho a omo ba bia obi a benya bi na bia de ono pese ote ase ne se enti bra ye ya boa ne ho adwuma nse ya mpa se edwa na okodi ye ne nyina ode ko sa bia ye na obi a ntumi anka se mi hu no ye ne kura na na ye ho adwuma bi se aboa ne de nya ono na ye koku no omo a ye ho adwuma wo omo a ye ho adwuma e wo ho eja why okay and I'm okay atie for asem we ensem wom Rebecca udin de emane ha asem ntumi mo say name no why osina na sa case we ebi asi wo Volta hada last 2 years omo koye sa de no akirei omo si bibi chesi wo omo enom ne de keken ka ho enti anya nwanwa se bi akora no wawu enti yanya hwehwemu mapa ebetumi nso asi nso se onwui otiase na emum kurom ho no ni oni CID ni edi nkomo a o baabi a wo wani wo bebre no ono o mana ni nta anko ho wo ba no obefri the opposite direction na de ahia enti obi wo hono mo a okọ police ni bi anim CID ni a o handle ni case no ni di nkomo a ne butumi fu na me kama sam ne kura no wo hwe a wakotai the opposition party na chi da bi eye adwen strategy a CID fofa baabi a wo free ba no obefri the opposite direction na de ahia obe opposition ena de ahia o PBB a opeso no nso enti no mompe ne bra na owo kroni mu no mompe no na Dr. Mankwaba mene doctor emonkomo ene yedwada ene sese ye ya make say ene ina miss nana sechere nkwanta bisa the 10th enso wa ha ene nana wo yanim nana mo piafo nano me bo mo amane se ememman hene ena sabre ni afre no odifo kofi nkwanta bisa kwa akusai ampani ampa we sai ema sesei okọ ahafo sechere kroma na sechere onete ha no owa habi ena wie umbetenenka na mi posto no controversial question na manfo obusa me ne say odifo to me di hene controversial question na manfo obusa me no ena obeyi ano odifo to me di hene ena wie na mem man hene na no unkonwa asofo gina ye mamomo piafo ye bomo abaso eburu na mem man hene konti hene na Yaw safo paso ampa ene akora onana memo ha eburu ya mesachi akora de ka ho Dr. Mankwaba akora yaja pacho na umpom to say otwedi ampo nyankopon adaroma ene mo mpaebo good ye ho ye pa ya da otwedi ampo na se ene nso ye dwoa da bio nokwasem
ɛnɛ da yi yɛasan ahyia sɛ yɛhyia sɛ yi a ɛyɛ natural ho nkɔbɔ ɛnɛ wia yi awurade fie Heba Center fa yɛwuram na yɛhwɛ deɛ wowɔ ma yɛn na wotwe nso wɔ fie hɔ akora wo de me da ase so wa makonya kase we na wo so ye mesom de ncha kase de etiri nkwa so be manana na wi ase de Kristo kura ba ya no so wo yo hene good Kristo so wo yo hene na nipa de odi hene yeye ahemfo kra nkemfa ma asofo ne adifo nanka mu mani so adifo bibi sa ba kuro nso no abese no asa yi ni musu kama di kuro de kuro betumpo pa se kuro mfo nyankopon adom onyankopon yi wo ma sutifo de ama wo mu akra matransi na medenchia be ma me amdofo baako friend na Steven wo mazi awia dusi akra wo biem ku ha Kromo Junction wasi na yi nan matro se nipa ni ahoto ne somebody no ye me dese metia me sa de kwa adwum se no krepa nipa ni ahoto ba bia na mi fura ma bedu ama sa ba hai nipa kro atemechi a wo mo twam tinanka me ya elite no because no free sremu bai wow me beduru anopai masa transi ye adwuma me bia saka ye ni ahoto because panufo so dua no tuntum so abetwa ne fita so tuntum anyere ho ampa bia beduru fita nda bia me ka ho akora se wo hwe mpanimfo a se mpanyini ye no esa ne sika se ne nam because umpom jojo umpom ayo ya da bia betu anamon wuti aduro bia nka so kotobi num na aduru se tuntum no so anyere ho anua fita no utwa wa ntimi ntwa ne yo ebia bubu ogu because so aduro a wonya sika mfa 20 nti akora nipa ni ahoto na awia me de ncha kase ma no pa otwedi ampo nyankopon ntene no nkire no na onso wa biem ku ha nti ana trobo onso na anso acha na mame akora trasi na me si ye ni ba bia okono no mbosi Red Park eho na ibutu a edi edwuma me so wo hweye ne so wo hweye ya wo de fa number we me de betu dwa frem wo frem ya me fa enkasa bia wo ha no mebusa se doctor yade ben na wo sa wo kasa na se minti mechirechire maako nchire because nipa no doso eno an se doctor me ha oni o wo betimi aboa me ana se wo benya ho aduro bia mechirechire ma kire wo so chirechire na me wo aduro ameka kire ni bi nso ameka kire wo number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 33 akra me si ni baabi okron no wo si kron no ma wo de wo si besi wa atwema kwa amaro bank nanum wo si akroso kwan no wo kroso kwan na wo de obonsa praja afo bi jeju obusa se wo kɔ bosie taxi station wo mu ye nu kra eben pa wo to ani hwefo mo wo se taxi fo no wo kwa de wo nkan de wo kan se mekɔ awurade fie wo ka se awurade ne ye yare safo mbe de so amamo se tumi ni anwode wo akra ne atrasi da bia me si trade ya se kokromotie mintimi nsan ho mopomane ye na akra de ye anigye ma ne wie pɛ ne se awurade fie Heba Center wo mo mutemu ntem ye mbeka ni yade bi se wo de ani nim a enkasa bia aduro na wo ba abagye no betimi asa se ani no sabio kafra che se aye condemn krade a aduro ni ntimi nya ho adwuma na emom do ase na ni so wo no wose mani wo se mehwe ade a mehunu mienu mani so ya mwantan mani so amikusu mehunu nipa wa akiri bibi ba mehunu mani so hyehye me mani so ya mehene saafo no muntie me otwedu ampo nyankopon adom na meka makofa nuro bi abane aduro ne adi bagu nso matai wo ba nso ne ade be ma wo de aso ani problem so ade fakọ nso ade ma fakọ fie friends wo horo so keke fakọ wo horo so keke wani na wo problem grako ma ne tanu ya bagye na fakọ wo horo so keke bonse tumi ni ahoden ewo ho na esem se 2025 aduru mu no ye de ayaresa ne de be kwa level good because already fie Heba Center de otumfo nyankopon no me se won wansa yade a ye ntimi nya ho bi manye ba ye daso da no yi bibi kire ya ye di kan sohwe ansa na betra fitikasi so ye da abo ho dawuro nti se wo a wo tie mi ne na so so wani yade bi problem wo atu ho na mo atu na nkwa echine fichine koda bia ya adwuma mamu ma kya entrance kase obu akroba ba ne de nda bia mse yade na honhom because de na ni mu akwa na o wa so fi no enki yesu nkase we na bonsam age chiri mfinhia du nwoche ya ni mu tene ye no na nipa ni mse ni mu na aye da akwa enso na bonsam na akekere no enu ntia de na ye Heba and spiritual oba na bibi wo akire a mse adura last week mkofa ba ese wo mu mbaba mdi magu nso mu di dware onu madura na ho atọ good we de be ma na de wo ye de bia kan fa kofie ko dware udi dware ya udi anumaduro no
yadeɛ bi a yɛkora nkwa na sɛ obi si akyekyere no kyekyere abuom obu am sɛ Krobea sɛdeɛ sabi o men kan kwa akyi sɛdeɛ bayifo si bu bi ma nadwo no ɛne sɛdeɛ si so bi yɛso bi no ma no sɛ wo ani na wo twam abɛduru babon sɛ de obi ayɛ akonya ne yɛtene so ne yɛtɔ adeɛ nipa mɔbɔ nipa ni ahoto ndi sɛ wo tiem na wo tiem ya ready for Yaw Asante deɛ yɛde yɛsɛ nanam aduro na yɛkuta mu nanam adeɛ ntontwene yɛkurom pampe because me gi awurade di because kan Psalm 24 no ɔse wiase na duo nyina yɛdɛ ɛyɛ awurade dia enti sɛ fa bibi dia ya adeɛ ma ma nwene ho obi timi ba bubufunu na ma kyerɛ no de akɔyɛ bɔn sɛ yadeɛ kora nkoro bi na atu aseɛ deɛ nipa ato atwene no ɛne yɛ fa deɛ de ɛyɛ ni yie ndi sɛ wo tiem ya kyena ɛyɛ brada entrance kase ba ukware entrance ya wade entrance fie entrance memle entrance kwasiada wo ba na se bi efra soro ba sa hwe nipa ebia na metia me na nchiri kope enuro dia na oba na meni ho memle da ya me kwa nwum na ebia ma badwo da nopa because aduro bi wa obi ntimi nkofa ma me maduro hu maduro bi wa kora koduro ayo ye ho ma me na sa na afa enti maduro nchire se kokko wa anu abra me dua bi wa kora na ba bia wi apie no eto ne ye wa ye nwa ba bia wi anto ba akọka to bi nko wa amna okọ wo pentem ti ba bia nso akọ wa de abra enti se wo tiem na so wo ye fon keka awurade fi Yaw Asante o san me se o condition da ho ye adwuma denden de ne yemu dwa no bra ba gi aduro bi nanom obu won so akora na sisi yade no anakọfa me to ase twetwe me ba wose me na ase etitriti me na ase hye me na ma ase metiafo ase de matia fufuom saafo na bra ba gi aduro no bi e na wo stroke nyudu yade nso akora nkwa abra na akora me se nyankopon ya aduma na su mema na asini me ne beba amna ba because machine ye check amamfo a yade obi wo baba be kan yade na ba check na e bibi na akọfa aba me se na da se na me ne oba no beba na onu aba be chirichiri mu ye wo ba awurade fi Yaw Asante mfidi akọfa aba ye mfa nye obi ho adwuma anyi ni sika wo ho consultation bia no because ba na ye hwe owi a kakra na ebadwo no na ade beto no do akọ nya afi na ebadwo sika ba wie no obi timi kọ ba bia ebagye no sika nyina ba wie se doctor wo hu doctor na sika ye da asa awurade fi ntisa enti wo tie me ekena wo de ekena ye trase me de number na etudwa wo tiem wo de so wo tiem da na wo tiem ya wo de fa number na fa to e friend beto da ebia na wo behia na wo pe doctor ana wo mu nso ade bia me ba me sra awurade nhyira ma wo mu no mo de me number ma amanfo no wo nso betimi afa number ne bi nhyira na ye hyira na ya na yesen sa ase da de se nka hwe awurade hyira wa wo se awurade mu sam hyira na mani pa de ye wo de fo de yesre nhyira de to sa afo no so number me de tudwa wo de me sori afre me number na 0241 09 39 15 0241 09 39 15 and 0549 20 66 33 akwa wo awuti me awo pressure okay no wa duro nwa so ho di gu so me se na se wo mo mba be check bi o ba na wo 115 mojabro so haw no akra eduro ho de fa gu nsuo hyem nanom na eduro nkra de ma no wie eye ne die wie pe ne se wo di agu nsuo hyem wa no ade tu pressure na ase no ese tu diabetes eno kra na ese tu typhoid obu abonse na ni so jaundice anani so na asesa e fa gu nsuo mu last microphone be ye from home ba be from dan so ba ko do anu so tika kra bi gu nsuo wo so de di adwuma and sad your pressure duro ne de mawa akora ya bibiduro kan obi an said ye teen ehwam so adua ba de ehwam ya chi ne akoyam no powder de adugu ma no pa bi afa bi ye teen ba onu ma no bro so anha pressure no be ba fon kro be ye no pressure nti onu ma na wo cheke eduru ba bia ya akoda won so ensa amasoro biem nti wutie me kina de tutumni kan bra obi won so se diabetes bia ye no diabetes ankasa aye no ama be makran me masam nya adwuma obi wa ama ne nan ekuro beto na ne nan no ekuro no ngu ma bi bam ho wakoba bia me akwaji ni sika bum me kire na habon de si ja so de bi mia ya owi odi bi taso ne nan na ahonhunu na ye kotwa no ne nan ya nya ntwa enti so ba awurade fi Yaw Asante me ka ne se obi tie to ka so aduafo do mu kasa do dabi me ka wo mo mpese wo bedi adansa me makwa na edoso because aduro ye edukan e na wan huhu di aka ho ni ntino na nsa ne bi sa si mi sha aduro mo obi o from akora uja bia pia free mi dem no aduro haba no ni aba na maka abom na me dia sha aduro wo nware na enso obo bedware be na ya de na ayira enti utie mi sa akwa ya de huhu mo because ntino hini bia so so awas mi so ami ya de because ya de amanu obi ayembo owo fie obi aja pade afiri ni nsa ya de enti obi yire ne mapo no
ye kan se a mama mfa ni agro awurade fie ba center de tumi ni ahode nyankopɔ de ama ye enti ye kasa se de ye wotumi enti utie me awode me se bra ti yade akorankoro no ese metwa ye ti yade de kuma se obi na so wa duro sene me wodi so utie yade ache o ada ma bi be so wabɔ ne ba tinu ka 600 million enti sika kotua bi akora no ho atɔ no amanfo bo mu ka eka o mabɔ no wo mu tiri ho a ye wo be duro awurade fie de aduro mu o ma aduro ni ye adwuma na uduro ho awon te ase ba ni nyina ye nyankopɔn nasam ni suti aya mana ye ntwatro ho nti me ba de meka bia sa na aba se de metie ne sa na aba be hu mo enye odadaafo yenkinkim nipa ye hunhuna nipa ho ye hu ade kura na lumba da bia meka na makoso nim ya ye mehwe ne jansem keka ye de ye kansem wo ho be ye hu adwuma ma ha no krankro no afuru so ama ho atɔ me ba be sɔre me sɔre mi koi me ko me kwa ya adwuma bi abɛfrɛ no mantimi amfa enkase da buri ya akras afre because me ba na ntemtimi di moto na ba me kɔ number me sa de tudwa me sɔre afrɛ 0241 09 39 15 0241 09 39 15 15 and 0549 20 66 33 say akra na 4 days we might be frame awurade fie eba center we might be frame say na ninsa na fam ma ta ye biem o nipa fam 2 years mama na dura ma beto mama na wo aside ode ba wo tiem na tiem ya anya no nko ne ye ho adwuma wo adu tatahwe wo obu o so o se me de fa blood dam ye mama obi adu ama ne de no apia ti sa aboa ye ba ye mpese be kansem bebre nti so tiem na so wo ya furumu ha obi ade brawra fie eba center e bia am ka kidney no so na duro no bi wo ho wo mpese bi be so abranye ntete niema nsuo be ya boode ni bi na fa to yam good di nyame mo nyame nku aboa Davi nti me sore mo de kasa yankopon hyehyɛ obi bia ami obi anso yade wa ba dia du nsu na sasa bra na beje frasa ba medase yade ohuru ani su no nso aba okay kwa ohuru ani so no su na ho wani su yon wan yadase eburu amen arofo wei eye traditional doctor amankwa papa we na da awurade fie heba center no me pa akyɛw one papa no ebebo mpu ne mpu na waboa wo mafidie ni na hana meba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plus Mox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture enya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo aduro ye ma general well-being abusua pomodin ho hia me yie esne bibia Entimi manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife. Na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo ni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba so. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG ejwede nkra so ya. Mira. Yes, my dear. Ene die. Kade wom bia kyerɛ me. Oh, na ɛdeɛ bɛ paa na mede sie wo. Wode bebe sie me daa. Oh, me. Adaminim. Deɛ mede sie wo ane sɛ, makoto dawu 3 sister capsules. Ya ma nomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ɛsɛ metimi yatie nyina. Efri na okura yi. Me ma dawu 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma. Ɛna atumi sɛ sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Sɛ ɛma ɛne mɛma nyina timi no mpio. Na ɛnyɛ Dawood fo ya na yɛ Dawood ointment yi. Wo mo na ye se nansan ya na wo complain waposo usisi eni ade yi ebi na me de twitwi ya wutisi ye yo sa wo de Dawood ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia oh na ye twi na memene we de twi na memene ai twi na memene what be bia so free say require mu enuom yenu yi enye na e wo pharmacies ene chemical shops dodo na mu hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ne obi a onya mfinhye dumienu bibia ni afre 0244886437 and 02016871717 FDA aje adwadie nkratoyi atum.
obi benya wo a na free yade ena apomuden so yensire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane achire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos waye mre future life smart food bebo afei de aye abusua nchemfa multabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya esichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba wa ekwa gym mompe high protein no binto oba bia opese ne yefunu ye flat no wohia smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani ya Bolivia enterprise na akofa nuani ye ba omayimu encrin woni Ghana Telecom University no ye opposite Kumase wo ben sofo line alignment ena tema ubenya biato evergreen supermarket fre 0246 010150 0242 878090 future life smart food about that ho ban Mami ma sisi me pao na me papa nso uso ni ma odi wi eno mo wa hene Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye ho kura dwiri yen ye de mo kofie wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa ka me kire wo na ekwan a Faith Homeopathic Clinic afa aso sa mo yare no ke asa magic sa Faith Homeopathic Clinic o ma bem papa abefu fidi e free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada na adron kitinkiti bia se wota free ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikeja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ya detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so ho a wo be hu Faith Homeopathic Clinic signboard se si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jonkwa Owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo mefia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efika makama a wotimi enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom Yaw Asante mama nie emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankwesiaga ba akokora de enkofo yi se akwesi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mo ana tu yo emfiduduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwoda aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwoda aban he bi koho sisie we di oponko penentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Odoi no kwasempa ba ko ne se nipadua ne kanea ene yani enti na wo se wani ku wani kosua ho no bibia fa wani ho de emfa ni agro ti wani so hyehyew wani so kekaw ewowo eprunsio aseswa ye wisi ene u bia book mu kra se wo kan ya wu ni ya mesro bra by Grace Eye Clinic mayen hwemfa mawo abofra ne so de bia wo bo ne se na disua wo fem e bia na wo no blackboard ni so ye o ti fa ne bra by Grace mayen hwe nani fama no eni kosua no eho asem ka no ye mfa ni agro ti wani ho ha obia ye hwe wanim wo by Grace Medical Center ayarisabia wa bibia ni a yenkasa 0244 97 68 05 by Grace ewo Kumase Bremai DVL nipaduane kania ene yani. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti.
Asem Beba Dabi. Okay. Arafonia de share koya yaba ha ye 102.9 FM. Aha eye Otech. Asem Beba Dabi dwumadie no na waso da suguso a eda wie wutie na wie o hweye. Awie wasasemi ho mema mabedwafo enso abam. Na anamotu a mprempren asem no ba ya odum watu afa ho no. Odum de ato yanim na yahunu sene asem ne nsumu no etie. Yani awurade fie heba center Dr. Mankwa ene ne kokasa ye no. But na wie mekamfo Voltage Real Limited nso de amaw. Se yenso ye ya asoye ya ensuo ho adwuma ene yeyo. Enti se wo ye oba wo ye bema abrewa akokora o Ghana ana akwantuom na se uhia nsuo esese wunya nsupa nom ewo ufie ho esese wunya nsupa ewo adwuma mu ho esese wukro mu ho wunya nsupa sa abre kro na mu no wuye nsuo adwuma esese wunya nsupa nso ton ema amanfo na wonom nso enom eno beboa mo anya customers bebre na ye Voltage Real fo ena eboa wo sa kwan so se Ghana ha de wonom a ebetumi atu nsuo na watu ni yie edi amaw eye Voltage Real Limited babo ho drilling dia anuanom ensa won ho kire se onom nenim tuo ebia wama nkwanchefo ebia kotu bi amaw ama problems nkoa na ebebebem bi wo ho a meka sei eye ya na twa eye fi nkoa na ebom frema utumi hu sensuo na ase kra nsanye bi wo ho nso a opese yemfa pump entum nsanfa mawo ni nyina no de freye ensiesie no a yebeye ni nyina de amawo sese yenye pump installation na ni nyina yebeye nso de amawo o pump ase ni ensiesie nso a yebeye na emom sawo pe papa na watu ewo fie wadwuma mu de oni Voltage Real fo enen to kese ye wo kumase ahodwo da aban eho ne main office ne wo se wo sunyan tachiman ne doma nyina nso aye wo ho ye number no ne hia je na freye na ye ne wo monkomo ne moaw na ye ntunsupa emfamawo ye number ye 0244 299520 0244 299520 ena se wo ye obi a wo nso wawura nsuo tuo ni mu bi wo ye adwuma no bi na wo po obi obetumi aboa wo amwanya rig machine papa dia contact Voltage Real for omu nanim papa no rig machine na wo pair 0266 43 2210 0266 43 2210 ni ene won kasa yemwa na onso ohaw no ano yenso emfa emaw ena we traditional Dr. Dawood enso da Dawood Herbal Hospital ano enuanom ejeso krapa ena Dr. Dawood owo edane a enkane na Metro FM ni womu no saa dan ni mu ena Dr. Dawood odini dwuma free na muntie se hwi doctor no a odi Dawood ointment fatwi na beko na wodi Dawood 360 capsules memene na sisi nade wom odi aba no na ye nkonya wo Ghana ha no ono ana abie saa yaresabia wi na papa ibie saa yaresabia yi adofo ahoto a amanfo fa ewo ho nya asem ketwa da bia me di owura bia ono nya haw na sebe ontumi nsore nante otwi abobo ya wakona adwuma ba okoba ya wabebubu agufom SD Asafo enwoko ewa Asante Efidiase Newtown branch enwoko asore ne bua akrachi de ne namoy ankusi aga no am ya na se Dr. Dawoodi ye hwena no dwoswase ya akrapa enwowo momie mfa ne nko omode ne ko ya akrachi no papa ni hu se owura na asore nkra na esen bua no se ne asore me nso me de mentom ebom de ano ama ye nyina ya bua krachi asane yade enti menye mo kapre kra odi aduro ma hyehye so krachi yi nom afi na transformation has started obi a wontumi nsore no afi de no atumi asore agina afi de no atumi atutu te se de osua nante o afi de no atumi de crotch ba ko hye na motom no de nante sesei crotch ne da fom
ono atumi nante hurihuri tumirika te sɛ ne kane no na no wɔn frɛ doctor no wɔ afigya ase Newtown SD asafum ɛma ne citation ɛsan ahyɛ ne fugu kyerɛ sɛ wɔn wɔn mu adi nkonim enti wɔde ayade na ɛtetew saa danse yi amadi akyerɛ wei ye no nti o ya ama na kunwei sɛ sikyire yade bi stroke yade aka wato hɔ emoja broso haw hepatitis B anenam yade akofa problems complications bebre ene de abrew ulcer ana wanya prostate mu haw ema epa wo a wonum nyade say sabre ya make say amanfo a wonum anyenyem ebi awowo de wo ma ne kora ba be chia papa no nyansam ketwa enti bra na nso bewo emema sabi wo mema ne dafom oye ne hwie nye yie ya wo ne papa no hia ya sesei apagya wonum de bo wonum adwuma no enafom enti bra na ne papa ne hia no mo ne number eye 0244 886437 afi 0201 681 717 ena wie abapa mo eye biggest online shop anuanom so ba Google Play Store ana wokɔ App Store ne so na wokɔ downloadi abapa mo no a onua ade bi ehia wo ade bi a wopɛ sɛ ɔtɔ no ahai na abenya bi abapa mo me pa chawo sɛ oda bi free ha sɛ ne ewu hunu ye na oda ye no ye de ba ye saa nete yen no libilibi labalaba bia ni ye delivery mu muntie sɛ fridge na wo pa branch kro size kro wo pɛ no eno an ye de ba sɛ ye TV a inch kro brand kro eno an ye de ba air condition a horsepower kro ana sɛ size no ana brand ya wo oda ye no eno an ye de ba entade enioma ye di nua ye electronics and appliances ahodo enioma ye use wo kitchen abapa portable washing machine kura ye 399 Ghana cedi pe oti ho twen de ko download the app no sisi ani ani dwa wo ho obi nso wo ho a woni phone no be download the app no ene ye je number yi na frɛ yen ma yen kasa eye 059 338 6133 ena 059 339 1848 yani ankase ya watafo 3 miles Sakasaka Park ho na wunya babedru ha abapa mo ye nioma no ye so de atenafie your own convenient place na de open order ne emfamrew and mekanfo de fearsome train so e de amawo ya hye adwuma na wotwe ase enedwo enti mafia some train so mpa ho onua wutie me se wunya hepa plus pavi plus boss na se ono nomo a naturally ebe improve your general well-being no ebe mana ye strongest ebe gina so ama won so apomuden agina brane na wiai wo ye oba o brepa won sabu ho obi de ma obi de bosome nwotwe ne akire ne omu ne nsada ono nso a wonyem obi nso ubu a wo bre obi nso bu eba heavy obi bu eba kakra bi mu nyina issues we nyina no monkope hepa plus pavi ena plasmos no bi mononom nyam well-being ne ho adwuma wa wuni atenka esikyire yade ha wo emoja broso tete wo srade adore wama unipadua no te wa na ba bi wo so obi oho a 3D Tarford no eni nipadua mu yaw obi ayemrempam obi infections na adokro ni onua wo de pe hepa plus pavi ena plasmos nanonom enuro ne ye miensa nonom na wononom sa nuro wi ya ebeboawo ye woni nsuo ye wode topa ye ba bi eto nuro bia wo de onya kɔ na wo bo nuro din na wo tɔ a ebeboawo ye number eye 0542 778572 ena 059 13 67898 adofo afia kwa atma ena ewo yenim ha na semo a ode aba bedan yeyi ede anamo ena memrantie no etu ede afa ho na ansana no opanyini owo barekese ye frɛ abusia panyin bobie papa yi ye se wo mfa ye ni agrokora wutie ye dwumadie ne pa
ɛwɔ barekɛse ɛna wie barekɛse fo mechiachia mo abusua panyin bobie won so ye chia wo why ɛna de ya frɛ wa chia obi ye chia wo jataba bɛfro adwa no asɛmi ba nanim ade a wayɔ ɛde afa ho no ɔbɛma yɛtie na yɛhunu sɛneɛ adeɛ no teɛ owura akwaba yɛagya akora good asɛm yi anamɔ bɛn na watu ɛde afa ho yo nana ma yɛnkyɛ tiefo na yɛma ɔma kwaba mmra Asem Beba Dabi dwumadie so good dwumadie de ayɛ infectious no wantie bi a ɛne ne yɛnim baabi akɔ akɔti nana asɛm ne baayɛ no yɛma ne kɔpɛ namba bi brɛ yɛ nana no a ɔbɔ ne din sɛ nana chairman deɛ ɔsoma nana nɔkye no deɛ ɔsoma no sɛ wɔnkɔnkɔ yɛ nam no ho adwuma no yɛnya ne namba but till now number na ankasa de ofra switch off besi sabri enko nti yewura mu abra ya di nkomo ya ne nua panyin a wɔbɔ ne din sɛ ɔfanyame ne bra bia ɔkɔ no ho na ɔkɔ ya wɔne ne kɔn yɛ no de ɔso ɔde ne ya aka nso no ɔsɛn diskama no no kre yɛ pɛ ne de sɛ yɛne ne be di nkomo afiri krom ho na yɛahwehwɛ ne wɔfa ase akyi me friend no opeke a yedi nkomo me de to nanim efa ne nua ba ya asem ya woka wa fidie su ewie no se dabi ontumi nka ho asem bia na mbusa ansa de no se eduabo da no so eduabo ye de eduabo da no so e wo de ehun ti na eduabo da no so hunti ontumi nka bi hwan na abo ne dua enti me bisa no se eba ne se na eduabo da wa wo faase asem ho a wo ye busuani ɔse deɛ waka no waka ontumi nkyerɛ mu bio na wakonya asɛm ontumi nkyerɛ mu bio na wakonya asɛm okay nti ɔno na ende call no me wie me try sɛ me frɛ abɔfra na yɛhwehwɛ yɛpɛ yɛsɛ wayerɛ yi yɛbɛfrɛ no ba ne number no yɛ off ofra enko ɛsɛ switch off besi sabre nti on abɔfra na ankasa ɔpanyi anɔkye ono so de omuye no de ni nyina yedum no ye try say ebenya assembly man na wo krom ho e number na ke ni na di nkomo afa saa asem we ho na ke yasoma no ama na kɔ opanya no chi woni atimi ni na di nkomo ba ya try bia no ono de yenya ne contact nti so far no wo mo a ye ni wo ma di nkomo no ma mi nua be ma no nko a ana watimi a respond to yenye course na ono so e di nkomo sei ɛde to yɛ nim sɛ anhwɛ yi na ɔkɔka asɛm bi a eduabɔ da no so na wakɔ akonya asɛm nti ɔntumi nka ho hwee ɛmfa nkyerɛ Asem Beba Dabi abadwafoɔ no nti wɔbɛsrɛ yɛn asɛm wei deɛ yɛbɛyɛ anka yɛne yɛmmra kurom hɔ na yɛmɛyɛ yɛn hwehwɛmu deɛ wɔbɛtumi aka de akyerɛ yɛn ɛna awie no no owie no ɔno no kate no nti na deɛ ɛwɔ hɔ no so far de nyanya obia mprempren mu ne ni nkomo hu se sei de maame kan ye nokre ana enye nokre ne nua ne de a wokan ni okay aja ko ame na maame na se na ye nche atifu bi maame nche black man or mazi na ye nua bai asemi me mesre no na matunufo se na sa asem ba si abatan a se bi wo hwe ne ba wo hu no anhwe ya asem ne bɛyɛ tete fɔre o de kobo wi no de frawi ansa na yebehu asem no poten pa no na ebia nipa bebre na wa involve omo asem no mu nti onya abotre na yentu ho na mompa na onya ise o de bo adum ni adan no na ebia babia papa bi atro ne sambo do se o de wani abu ebia de o de wani abu no mpo no na anye ho na efiri atefo fancheme na anye ho na efiri ba ya momu de ya se obatan wo hwe obabo so mienu na unhu no obatan bie ne obetena sesa enti yebesere se onya abotre na yebesere kromofo so se at least se obi ate ne ho asem bia akora ko obi nya ne ho popoe bi mpa asem ba de fu yen sore no na nka yanya ne ho popoe kakra ana obi nyima bi wo sha menua yawo nso wo se oba na ye friend yawo den a boy se ebi nso a boy nso akose ba bi a
sabe ni ma me hwehwe no ye be sere wiase no asem kuma bi anim asem kuma bi anim na asem ye oba de sa na meka ohwe obewa wontafo awo ahenasa obewa wontafo awo ahenasa sa na asem bi ate obedore na se be dore nti me sere se minua no ma mo wo nwase na abono de mini ho kakra pa nti me sere ho meka bono ma ho ate minua no ma ho nyina ho ya bono wantifo nwasefo techimanfo awrowafo sa awrowa wo nkwan so mebo a akurofuro efuro ko nyina ho ahonim yaw tano aboy se ho ate ne ho popoe bi a anasa abaya di poso o chena chene dem a mesere se sa bire ni maame na ni dakoto di mogam ya sere ho abonofo ya sere ho de ho kan ho yo ho betumi adwo nso ya sere ho a se obi ahunu yawa aboy sa ne mo ta afre no mebo a so abese obi ho a ya sere no omfa na mra na ye maame no wo bre na ya unsi akoko batan on si akoro mafiri suru ba oni ahodi o ba oba na tabem je ntia wo de cover ne ma ho se ya unko na nim mpo a ma mi nim se da chi bi no bi obi nya faso bi wo wo se ne mam nyina wo na epanyinu se wo hwe ya wo mu na mesere ni nua be ma no me bra na wo no se ya sere no ni nua ba ni wo moa no na ba bia no wo fa se ni wo bia no dia bon de je ntia ya ba odua dia bo da so sen nti eya mama ji bibi edi se maami yesem o kan aye no ba bi se ya bodua de cover asem no se wo be ka bibia bibisa me ya ji ho adi hwan so ne bodua na ntimi nchire o se na sa asem da ho na sa danse ni hu a utwa asem ni bia o de ya danse maami nke se mi sa no kan yo se o motwa akokọ abodua gusu se sa aboy asem no de ma obi anka bi okrom ho en na ni nua de abeto so no hwan ne bo sa adua no kromo sa anfo ho akyea me no mo ho nti hwan ne bo sa adua no ye hwe sa ni ba kro no na ye hu kwan benti ntia obo dua no je ntia obo sa dua no ana se yaw aboy ho asem no oni mu bia na hwan ne man kwan se onko sa dua no e ya asem bebre o sa asem wo ye kan terasa na nya terasa o e be fore ntia me ka san hwe be tete fore e be fore we na fore we ba we no ye I say be se pa ko ni ha ban no ye tase ni banimfo won hwe ya na ko ka asem bi na wanya amane ba mesere mi nua ba no so wonya abotre onya botre pa fa mai abedi ya no asem no minim se half soft no good yes anya bedi ya no ko dey half soft nti onya su no kana kuma ntuni yem na ommo mpaye enfanta asem be de fochi minim se yan soro so nko fitie mu no ye benya result afi ha because she akon unua be ma no omwa se mpo no obi bo kasa wo kan wasem wie ya na wa hange up unim ni pekro na wona ne kasa no unim emmo bia obenya fi no na wose ma hange up ye be sere no se onim bibia na wate mpopoe bia wo de on kan kire ye na enim kwan ya be fa so a ye de aboy be ba fi meda se eja kwa be na moate ne nka no na enawia yi akwada ketua yi wanya afeko nra edna na eye wawoda udide maame ampon a very happy birthday to you akwada wa wo maame mama V ose osre nyankopon ni nhira na ho bambo eni nyinkyere se nkan wate happy birthday we ye a belated one. God bless you. Nawiyai ye frɛ obrempon amamfi hene kyereme ene wanya afeko edi aka onfie ho na o maame Mrs Angela Aka ose ene ye wawodai obrempon osre nyankopon ni nhira ene na ho bambo se entoso. Happy birthday to you. God bless you. And migusu ton mi fie adankura num ene wom da bia me se o to ejapade na ye fie a eya check the location check baby a ewo enya baby a na eto fie to ne wo bia pa na kina bi o manso abe bolding wati ase abe da kwan ho na be Ashtown ne Krofrom ne nasifui wati ase
enti sika wakonya no wakura ase no fabra beto dan echina udin na daso wati ase ishe kura ase mpre ehye bra krom na beto dan sika na wonya 5 bedrooms hall kakraka the master bedroom nijade kitchen ehyem ne toilet and bath ahodo na yato fence wall afa fie ne ho stores mienu fie no anim yasasi dan no baako a ye flow so enso wo hobi yatu nsuo efie ni mu nyina no ye the pavement blocks enso ahyehyem kama ye de atu fie ho ya compound there ya asase ye san demu no ubetumi kura san de ayade kese efie wo odium St. Louis Senior High School no achi ene fie yi wo da bia am kasa mi wuska enka fie mi a me toy na me toy ye kura no a kenya dan no ankasa kura ni nka mebu agudi aye hostel se kan UST ani e ho azu ani ye big time adi ena wo pe baabi nso atena pa de a ye se fie mu a ye kama se baabi e wona nso dwokama e benkro ye krompe Louis achi ene wo e wona nso da form misra wani je ho so obeto se fie ya je sa number we na one ye emon komo number no ye 0241 198922 0241 198922 and 0548 181000 0548 181000 ofresa homa we ya ye beje so na ye ne wo abo ehon komo na we fit homeopathic clinic enso wa hinema kokoben anuanom ne adofo amutie me se oba ahinema kokoben a ye Belgium Max company no 18 mu junction ne so nei se wutie me a akwanya no aba mawo se ye mfidi pa yakofa free India maimu na yede aba no anuanom eye hwehwemu mapa mprempren ya ye kasa idie ma honye den enu ne hia na watumi abrew mogya ni apiska e ma yade mu bu mu fom wate se stroke yade de wato fom wuntiri mu twetwen asikyire yade bi mogya broso haw bi ani ho haw ana enam yade bi no akote se ye typhoid ana se ye hepatitis a odi ebra fit homeopathic clinic yen hwe baabi asa wo haw do efiri yede aduro beka ho ye nam physiotherapy akupuncture ne massage kwa so ya wo onipadua ne namu nyina no be ye free ho ye detoxification ye betwe fi e de free onipadua mu ye number unti bibia se afre ye 0244 583859 afi 0275 969414 anuanom wo unsusue mu no sane maami beka ye kyerɛkyerɛ ni nsɛm mu ye frɛ ni nuan na ni nuan no nso ensɛm a ɔkekɛn mugidi sɛ a boy 40-year-old ɔtease anaasɛ wawu deɛ na wo wadwen kyerɛw wa wutie me na wie wadwen kyerɛw sɛ krachi wei bibi ka kyerɛw sɛ ɔtease ebia dwane no adwane because wo hwe ne o me sarande kwan ofa so disappear ye na o kwa akoye na na chiame aboa ho adwuma de ama na akoye aduane na wabobo na mfu nyina ma ne wo area me koye na na konwane na mama no me konwane na mama no eno ye 1 2 wasa kire na nane number eni ni din eni date a wo de koye sa aduane na to dem wa ma bio enti wa na wadwane ana eno ya asemisa se wo hu ne se wadwane a wo firi kuro ni mu wadwane eno wo pa asem e de ama obi a kire wadwen fa ho se wo nso hu ne se dabi se ni obobo amanfo amane na nkokọ ba bi kura anka ne maame kura de nka bi anka obefre no omfre obi a besi na ne phone so adum ye pena ye hu no betumi aba se owura no sabi nipa bonfo bi
edinawu yakuno anase ya chena che baby wo wadwen kire wo sei ye ne voice note na fa mame fafa WhatsApp number 0536 22 2554 0536 22 2554 fa wadwen kire no fa ye the voice note na fafa ho mame me phone lines ye the voice note why oba de chia me akra mama o emre onso bro akra me da se ye chia ye tiefo nyina tichiru tiwa wo Junior Ase Ramsey amango na se ho wa bi mu ho no sa so na Vivian wona o master Ashtown ye ayufo asodan ho ye ho afo asodan ho nom na mo so mo akra Krobea Asante kotokose se ye bo udin hyemra enye ye bo udin tumra gunsu a enye ocheame anoche se mo oduabo bi bo a ana mo wo ensenkyerani bi ana amamre bi dwa de keka kro ne de e wo se mo ya amamre ema ba bi a akwai aboy wo bi a wo ba enu mom ene betwa ni tia na mom enye se wo bi nka bi se wote asuo ho wote bosom ho ana wo de sunsun bi ye adwuma na se bi be se yesi na wo susu se se de ye kan ni se wa fa obi sika na wadwane a de wo sa wo ye ni se ugu nsa ana wo ya amamre ni amane se be ya ahonhom na wote ho na wo gi wo no mu de no o mo betwe akoa na ba na fe onya beduru wie na se ni post na bechi no da no obedamu o na wo ho asan endi se ye no kure se ekurom ho mpanimfo a wo mote asuo no ho wo mote bosom no ho wo mu gunsa etwa akokɔ se ma obi anka bidi a na me ne wo mo ya adwen a na enye yi die enti na obi nka bi asem bia ba kurom a yedi ho nkomo wate de aba yesi a boy ye hu no ebisuo ebeso odwane na ye nkomodie na da kuronum na wo de akotwa akokɔ se ma obi anka bi se dua boda so a edua boda da so pedai yentie mfiri wodom wano yentie mfiri wodom ano ba ye yise sister inu aba ne se enu aba ma ne se dua boda ne so de obo dua no obusa no wanka se dua ho asem ne ye ka edua ne ho asem ne ka menka ne obo minim ne obo ye edime se nipa bitumi ye nsenkyere ne se obebo dua se wa obeka ho asem no enya ho de a na nya no ni dua bokronkron na mbom konkunu obeye ne se ye be ye nsenkyere ne bi na asuo no mu atwe na ba na se wo mo twe ne ba afa ya bedi adanse ye se ni okoye ne nam o di okoye ne die yo anoche okoye ne nam ne yi no wonim ho hwe na mbom won di woni ne wie ene okoye anye saade a anoche a wo ye kyeame udi empamu da kopim se akwada no beba ana se ye behu no ne de udi empamu da endi se ote asuo ho na wo gidi se wo gi abosom ne di se wo mutimi ye nyankoma de a de wo sa wo ya ne se wugu nsa na wo se nananom mo hwe animguase ya atumi nie efi se ye bo di hyemra enye ye bo di tumra gusu enye Krobea Asante kotokose abro abehwe ase wo obobo ano a enye na asum no na so udi mpamu da maami wo kasa wo bodin nyina wo ni nipa abo yi bo udi twa ato ansa na yenhu no endie ngo bisa wan obi nkasa ye wo na so ye yi udi ni firi mu ka asem na enye yie ne wo kyena so saa kopim ze ebehu no ede ya yo eye wo kyeame na na anoche ene se yi menoa ne namoma no okwa ye yenhu ni bio se ya no obi abeka edina na anoche wote na nanom ho na wogidie nmu na nanom ho ne de ene ne kyena ya yensenkyere ne se de nsuo fa nipa yetimi ko gina nsuo na no yensenkyere ne ma ba bia wo hye bia no ye beyi ne tokonko so wo no wo sa won so ye na yehunu sa anye saade a me nka se wo momu no waye ne bibi menni adanse bi kyere saa ena ma adwen so nkyere me saa na emom udi na abam ena ye de ka asem se udi na bam na ye de ka asem na odi be firi mu a eji sa akwara na yehu no empo se sebe na nanom be kyere ebikura wa wuda baabi ana wakwasa ne ho akomfo ana se bibi sei ama yehu no bibi a edi adanse se enipa ni anya sa emfie du krachi ye okoto nsuomi se da bia ye ka wo mai se ka stru se da bia se ye ka endi sa na wezu ye beka ye ka boy asem a ye ntimi nka boy asem enyai oteam ya wo frɛ ne se wo me no ane nam ema no
enti asam no pa de oteame no de hia pa ne se ombe ya mamre omte asuo bosom hu de menim se ombetumi aye nsankyere ne senya saa na wa amade a empredu a ye beka asem we no oteame anoche udin bebam na wontimi nya obi azo hwe na se wo bodua nso adua nso ntimi nya obi a Vicente mi nkɔba sɛ ɔbɛka ano atum sɛ adeɛ a menim me nkɔka sɛ wagye obi 70,000 70 million ɛne wɔdwane wabrɛ a me so menim sɛ ɛno mmom deɛ mutimi ka na mmom sɛ deɛ aka biara deɛ obiara ntimi nkyerɛ no adwen sɛ ɛte sɛ deɛ awura yi te ha yi a ɔkan deɛ a ɛneɛ na nananom akyea no deɛ ɔbɔ odua no wammɔ ne yie ɔnka nkyerɛ nananom sɛ baabi a abɔ ɛhyɛ biara no akora ɔmfa ne mmerɛ fie na omo ho nsan eni obedu ya na nipa na waji ni sika no na aposifo ama aposifo ache no na ya adanse ye se we nti na odwane ye nim se ye nananom abosom no omo ano omo ye kronkron na omo wotumi ne de we na nso omo ye obepa sesi a efom kro obefa na omo de na ba obi a ofri nwa ase ho enso aba ahoma ne so eno o ka sei eno se a boy wako jail 2 times Nana Krobea o de opa abusa maame no se sa asem we ya making eye ntra maame bra be ya no a boy yesi wako jail 2 times ohene ba nsem Britannia phobia mania on na kasa asem we echia na wo che no echia da bia wo che no a wo so ye kromfo wako jail da me ba cho nko jail say ye ka jail a otiase ye wo say ye di obi kwa akoto police cells eno wo ho na mom ye de wo court ama court aka se kokodam ebi adako afeko mfie mienu anamiensa ebi sa asida na me pa cho da bi okay so ohene ba nsem Britannia mai sabra bio why sabra bio na de wo san nim no bra beka oboto aso ekire de ye che no maame no akora age atum se ekire de ye che no ani ananu ya akora wokɔbɔ ne dan so kora obi nua wɔkɔfae de kire de ye che na emom si ya jeli no de ebi nsi da wei ene ye pese ensenkyerene no edadi da mesre menua ba yi se onya abotre ma wonfa na koma enkasa bebri eyesa asem no mu no krekra no ye nhunu wonkuro bo nyina wodi wani akosi nipa ba akoso enso so ye tafra hwe ase anane a ebutu se wansusu na wankasa bebri na wankeka nsem bebri wahwe bewi ase no wo besa akonya asem ana se obo akonya akoma yade ndika makoma to yam nafa owure nyina hye nyankopon mu se otiase a obehu no se wafiri mu nso a nyankopon nyense nkyerene na hunu na nipa se watiase o so wantiase o de waye ne de nyankopon no ankasa na eni saa nipa no enso so ebedie eni sususu na susu edi ho areho ya de na enso so hweye na wonso so wa amfa ho ankonya akomaya de akra medase okay menso medase ena wiai shanen so mame se ena ye dwada 10th nyamboa 14th ne yeda be fiada meboa efiada ebei efiada edi anim inadwo okene bena wukuo ya wo fie ena apomuden pa ne odo dwumadie no baso good health and love on Val's Day na ye otekafem ena one by Grace Medical Center aka bom edisa dwumadie ma etiefo a etie se Val's Day no yemfa nhwehwe yapomuden mu me pa chaw hwehwe wapomuden kane na de aka nyina odebeka ho ye check your blood pressure free at the amount ye check your mudro free weight sugar level ye kyerɛkyerɛ mo apomuden nkyerɛkyerɛ a kyerɛkyerɛ mo yade se ne ebinom te eba ne o ma etumi daadie ye besa akora samba no ye check wo ne hunu ohaw bi na ndi ano hyententem sese ye ma waduro wo ho a ni nyina no de esese ye kyerɛ mo wo nuro nso ho se nya bibia ne aduro esese wo fa
ɛyɛ ni no akɔfa duro daabi ne nyinaa yɛbɛkyerɛkyerɛ mo ho nso saa brɛ korɔ na mu no yɛwɔ test lab test bi a wokɔyɛ a ya ne bi boɔden ebi te sɛ wokɔkyɛke wo prostate wokyɛke wo liver ɛne wo kidney a wantua koraa ɛnyɛ bɛɛ 150 cedis sɛ nka mai mokɔyɛ high vagina swab no a kyɛke yiyi saa wode pua ne candidates na firi wa ma mo a kɛno koraa wanyɛ koraa no nyɛ 150 cedi deɛ ɛyɛ 150 nyinaa by Grace Medical Center ɛne wotek dwumadie no nti yɛgye wo 100 cedis na high vagina swab yi koraa yɛagye wo 80 cedi yɛbɛkyɛke wo hepatitis B and C ɛno sɛ wokɔyɛ a wantua nyɛ 80 yɛsi tua 50 pɛ yɛkyɛke wo nam yadeɛ syphilis gonorrhea ne HIV nom no wantua koraa nyɛ 60 yɛsi tua 40 pɛ ɔhu saa nneɔma wei nyinaa no wonya ne baabia enti fiade di animu yi 14th February yɛ Val's Day no anɔpa no nso ko na yɛ nyinaa yɛhyia ɛne yɛbɛyɛ no nan ɛne yɛbɛpɔn enti fa saa kwanya yi so fa ho gyembi na ɛmoa wo wotaka femfia ha ya na dwumadie wei ɛbɛkɔ so wate aseɛ na Pella Mineral Water the Marvels Event Petra's Cake Paradise Lipiquin and Lipitone Best Brain Publications Ijima Travel and Consult Olu's Kitchen Artisan Consultancy Services Perfect Series Basic Schools Assessment Competition ono mo de Perfect Series books aba no ono mo ne enuma kria ono mo ase dwumadie yasne se nyankopon ya adomo a 14th no dwumadie no emra so kama na wiai eya ahye ne nso se Eja Peter Herbal enso eboa yempata yechi nei ode Eja Peter Herbal soap ye no ubetumi aba oteka femfi akora no aba betobi senti ne se wunya saa soap yi bi na so odi dware a ema honam no ani etoso kama ede mawo na Eja Peter de ye nim no pa eya wo ho dwuma me pa chawo se wutie me na wo ye obi a awa beda ne haw kese pa de ama wape bia wunya bi nso wo ho no mo a wanya bi nanso mu atwe ope bia ka ho na ema papa ne se wo de fa wo yafunu no fa bra beja no na wonyi mu adwuma mfama wo Eja Peter Herbal Center fa wo yafunu no ko ja no obeye mu adwuma ma wo ama wonya wahoto wonso wo be fa wo ho na wafa wo bibia ebi wo ho a wono nso ye bema na sebe wonso wo haw ni free wo a bra na Eja Peter ahwewo na wo ma wo de wo betumi de aye adwuma atumi anye mba no wo oba ne de ode ahaha beto yafunu so wo betumi awo a obeka akere wo Eja Peter Herbal Center na wo mpo no wote ni tei enye osisi yade bi enamu haw bi a abetena so a wako a enkobi wonsabuo na enye no ni nyina ka ho bi nso tumi ma oba wontumi mfafuru koko bi entimu atwetwe bi stroke anase asikyire yade ana pressure bi wo de Eja Peter Herbal na de hawo no womwa wo feyi ase fa Lake Road kwa so na ka so obesi feyi ase Pentecost Junction yenya siwa pragiafo wo ho wo ka se wo kwa Eja Peter ho a papa na ya waduro no wode obekọ number ne ye 0543 369993 0543 369993 mame yesa ne o ma mienu we mame de di kan se oba a boy otiase a ka bibi kire no kan we fidie so kire no enu ye de di kan se oba ne tiase a ka bibi kire no Yaw Isra Sawoti Asia baby I will be a Mr. Brate now mammy say I'm gonna be miss out. Okay, eno ye baako afei de me maduru so ne de ano hye bad kasa say ya wonte ase na wawu nso a kasa kire no Yaw, sa wonte ase na sa wawua.
wo obia ni pa bia ni nsa won bia no ba bi obefa bia di na chi so didi o so oda o so odwale o be dio ba bia obekwa bia di na chi na won kan anum asem se won enam ne nsa so ena wafiri wiase. Okay. Mama me mana na se kira kwa aba na me te ne nkache we de na de na nankasa me ana me mana na kwa aba se no wadama me de madesre de asigata so se we de on fa nkoto na ani mame se omo nsase hwefo hene emfa mame wo ho dia wosira wora na wa me na me hwe nsase so na se check Nana Sechere Nkwantabisa the third. Ohene maha. Me Josu ebru Nana Krobea. Na umpom te say. Otwedi ampa dawro ma bibia ye boko. Denyame ase, ya denyame ase. Ai. Odifo. Nana Krobea. Obi obi posi. Oti drum na wa hwe ya. Obi obi dey mo posi. We ni nyina aka ho bi na eso. Enti sesi a wagya odifo ya na. O dey bi. Yegusi Yesu sunyuma o. Yegusi Yesu sunyuma. Afa kura na ano ayehye no. Pia. Na ase obi na no ka no odifo nso di hene. Oh yeah. Odifo di hene pa ma ne yeye. On say wo hwe Bible mu a yate owura King David. King David odi sofo edi hene ma ne yeye wo Israel Nyankopon anim. So ta say King Solomon odi sofo odi hene Onyankopon ne si hene na atwerosem so Onyankopon ono ne nsem no hene akomada ba bi ope no obofa na wo hwe Bible mu kura na tete mremu no na abusua mponte wo hene se eye oman eye abusua eye kuro na adifuo mum ene choose wo hene sanse de Onyankopon waka no no wada na di akire na adifuo na adifuo so ada na di e de akire kuro ene oman. Good. Nti Nana Krobea ubisame a odifuo edi hene mane yeye. Pia. Ene ye dakese mefa akonya kese so akira miwura okoforobo medikan akira miwura opemso. Okay. Krobea irifisa ante kotoko o se tutu nyame kese opemso medase eburu na machia miwura okoforobo doctor Nana Yaw Ajeyi autoso mienu mekire hafumem mahene na machia atrankonya hafumem atrankonya nyina. Good. Na machia kura ene imprempren me nananom adawroma ye de ahye mensa eye sekire kuruman machia madofo nyina. Pia. Ne kura Utek FM Asem Beba Dabi abedwafo twedi amponso nhira mo. Ami. Wo dosoro nkone da wurubo a mobofa mahini hu. Good. Onyankopon koso no onye moso kese. Pia. Yeah, that's so. That's it, buru. Good. Yeah, and then another kenny. Mo adwen kire nso aba. Mebo. Ewe fidie so e de amaw. Na we 3P garlic mixture. Enso ya duro ya piwak natural health for na e de aba. Onuaba ma wutie mi se wunya 3P aduro bi na se obobo a no kre me se wo se ebeboa wo ama onipadua na gina yie mo a mo beda asore na mo ye very weak e wo onipadua mu wo pressure wo cholesterol ni nyina wo soro immune system no enya dwuma yie wapone waposo nyina ya wo ye to na bi kura wutumi honhono se wunya 3P garlic mixture na se wo no nomo a ebeboa wo pa oba misty heba kolina keba dani heba eni be bi to nru bia no a ubenya bi your number eye 0248 928824 ana 0201 000021 ko pebi tonom na enya wo honsenkrene and now we sister spices and so eye 100% natural me pa cho
se wunya bi na wo de ye waduane a sisters food ono mo e de sister mackerel ba ye no ono mo and de sister spices enso aba na mesrew ye wo good flavor ye wo fish flavor ye wo chicken flavor stew flavor and a beef flavor se wunya bi de ye waduane no a onua aduane no ye de kwabrane bete na suntrem te se de posi ni su trobi no oje no enso na ye nkwande de no wo hwe sister spices fa bo aduane eye natural no e ma aduane no sa ye de se no an ye to ye ko spices aye pede ye natural enti sister spices an ye to enti se wonso nya nkofa bi nkoton ya bradum pampa so ko pz ko roman hill ko swamiana ba ntimadwum eho nyina obenya bi na wo konkran so asiem bi ni okashi ebi wo ho your number ye 0243 53 5025 and 0279 14 0940 and na ya Bolivia Enterprise for Future Life Smart Foods no anuanom ne adofo ahodenuro ahyemu matonchom na se wunya aduane bi na se wudi a wugina brane ewo yade so vitamins ni minerals aduonum yensa ne wom amino acids edunkono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina ahyemu matonchom de me pa kire nie wo yade e dawso de wo na anim ma na moto na bra sofo line alignment ye ne multi home ni di animhwe na bepe Future Life Smart Foods ibi e free ya Bolivia Enterprise kodi na wo yade no entum free ho ate ye number nie onti bibia ase afre ye 0246 01 0150 afi 0242 87 8090 mwadwenkyra aba no bebebo e de akyerewo ene ensemo aba e wo yanim ewiaso unse so obi bedi hene ana obi beye mampanyini obeye soafo obi obi a ebi a still obetumi na di yoyo nkomo okay de ba abati onini ohia ne kokomo ohia ne kokomo timi ne yesa de yo ano so kotokose so obi mpai ohini ti hu a ye ne baba nti na ya utika kara be wa pon pia dio bi o wa o okay say old friends who that there are the best ane kano okay adwenkyira de fo ne adofo mo de aba yemfa bi Pamcho, good afternoon. Pamcho from Nana Kwame. Asem na aba no a boy or a minua pa a boy a minua papa baako just so be a mamma. Me na me a boy yen na papa catch from Nana Kwame. Asem na ma me to work and me nwa pa asem na ma me to work and nwa because me minua ne minim house here. Minua no minim house here pa akro no anyway nyema basa na minua no ye wokuru ni. So what you say? And about cashew farmer no all can you now make cashew farm no ye jiffy minion in some many of this cashew farm ne mammy ye jiffy in some because say on it menana cashew and a bush here so corners of courses and the and no as salmon and the account or corner of some nedia no as salmon and the account only a chino what you say it's immediate me no one send be bribe meeting I can bet me ore me number ankasani mo betimi afre me normal call voice call ni akasa na de obia na maka because de me ma me to na okay kan na minua ni nwi ade da na sei no enye no kre bia ni ma asem na me ma me to na okay no kan no kre wo ma enka ofre ni nua be ma no kan nua be ma na timi kasa e oni asem bia kanti no okay krachi awo frɛ yi o ubetubi aboa ye wo kwa pii so ntijata ba fa number de be bia nso no obɛfrɛ ba sesei enye krono a obɔ ho asɛm ene ye ka sesei krachi no wayera ye pena yi hu no eno ye baako ɛna wo nso kura yi a wo ka sɛ wo nso akɔtwe asɛm aba sɛ a boy ekɔ obi afuom no kɔfa obi kashiwa ɔno ne kashiwa ye ne property anyi mfiri ne nsɛm enti wo a yegima wi kura na mfom so wo baabi kire se adenti na oye kromfo no nipa ofa ne kashiwa ye ne nanade no ye ma posi chi no de ofa ye ne hoka no ne yama na tua na emom ye sizi ne kashiwa wono wowo eye ne dia ne de ama ona onso age okay ye be fro why
ensem o maame sa ote dia wa wo ba na ka no wo betina defend wo ba no so ba na ekromfo me say unim krachi we unim no krachi unim di okasa ye unim no me akwala no ne nua no we unim no oso o mo ye jama ane o mo ye jama na akwala na nkasa me mani say minnim no oba no wo ekromfo wo nye kromfo okay me say ko ene ne bona so senya me adum obi a ho ye me program no pa na eva cho sisi amode asem bia beto na eja obi a kire na dwen ho nipa na mo ka no minim no dada enye na asem na minim no me nkwa brem nyina ye ne no an di agro me free wanchi mu ase boy now mo ka na asem no e friend Yaw Tano na dodo na ni no dodo ne mra na bi de a boy wetma abisa no ne ma me no e friend a boy ba Yaw Tano ne friend dodo na friend a boy no one boy ne ye kromfo wiade boy no ye kromfo mumu sane ma me ne se onko prison krampo na kra na ko prison almost be 3 times ana wanchi police for o de corner boni din Yaw Tano no wanchi police for mumu bisa police station wo ho nipa dodo se na o mache o maba ba che no de na kotunda wada prison abre boy ne ye kromfo nti mumu bisa ne ma me ne se bebia ne ba no kɔ no ono na nhwehwe na nipa na omo bobo ne din se o mache na kɔ hye baabi na o maku na o maye ne den no boy ne ye kromfo a boy na bokro no a wo no na dwane firi ho ase wo kromfo na police for hwehwe no o mu hu no ote nti asema maame no ka no mumbisa maame no questions bebre maame no how many times no no kromfo no ahu se boy no kromfo wo nwa ase ho boy no ko prison ato aso be se 3 times se sen boy no you be a tutrasem tramo wi niema ni suban a wo ye no wawo bi se kan kra won twen nipa so se kan wo nipa se kan kra bo wawo nipa be miensa se kan wo kuro num ho enti maame no kan wo kan men kai se onim ne ba no se ne ba no na onim no ana se onim suban a ne ba no wom tramo ni wi ne jot ne koke ne niema ana ne ba no ye den oye enti se ne ba no o hwehwe na mon kan kyen se me se kro no ho ono krampo ye wanted o mo pe no police for hwehwe na dendende. Okay, afei wa wo de sa voice we by wa modin ba ma men correct ya fa won so number on so ye be frɛ men correct on this radio obi anka se obi akum a boy tie say bi no sangofo say bi no omko twist wano asem no akoka de akere obi behwe di o ma di watem so no on tehwe on this radio obi anka se obi akum a boy tie yesi a boy maame na no asem na mekan o se ne ba ne frɛ no se na na bia ye frɛ no na na kwabena no kye se o meye ne nam ho adwuma mfama no ne namfo binum e wo ho nso ka kyerɛ maame se sa na boy no kra wodom se okwa akoye na na no kye kro no ne nam ho adwuma e de ama no efiri ho no frɛ ne ba na onhu ne bio tie de ameka no se wuti asem a eye tie no yiye aha tie no yiye good maame wo ba no wo hye wi wo hye ntampe ne